some penny pie, any pana penny was said. Pana wants them, that's the room, baby, if I will go to shake. The two Macamba, baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, na some penny pa, pana wants them, baby, oh, no, you're not one. Yeah, some penny wants them, that's the room, baby, if I will go to shake. The two Macamba, baby, la samba bada, yeah, baby, oh. Kaoje friako ma wonya hade dia prema bena yeza na hima nya ade na hima ade asam asenyi ska we na ka so de be ma me wa no kofo ska me na ka so de ma o ka so be ma me kuku musika ka se me ma kuku musika o brama brekwa me nya we dia ma wore no o kire na ye onye we ne kan ye ne kan ye we ne kan dide eti ube yeden sabo sa wo hye me na nya hu ska na de ama me eti ube hey eti ube na ade kwa na awudi fom wo adwenza we nim hu awudi gina wo aha we yadwuma na hima we nya adwuma eni pe kuma kakri ye ko we yadwuma waye na we ya wotwe mo tan na we se ka metimi aye ewe we yadwuma awudi kakri ye awudi ye we kakra we adwuma mai ana we nya adwuma na we adwuma ana hima we die je ombe itimezanye iska we die menje otubere menje otuwe sali ama no bo shewe na ahye me ni se kuri mo show ka fra ko no me nya kwai hey wonni mo se me no ya kantam kesiye unim minimpa uno so akantam kesiye minimpa ene ye wanka sana no firi akọ e mo binti asem we ane ka bi mi enu trim ati ka frako ko no jawa yere na Uwe hano peya ebone unnim de da yanim na nanom ya adomo a ochina na ye ba hanom se e be hye won kran amu ehu se mpempe so abedui nse odan wo chimae ebi di kanu to so mienu isrew se china no asem no nokre bia wonim bia no fancy ebisa waka me mohu be ma obi ehunu na etosu biu ura hifia hweye no an shoba himani musa e mane mfa nani ehunu na mesrew je dunu se bibia be yiya ejina wo so ti mesrew se nya kokuduro na de wonim wo mu bia no ka bia ntimi nya wo hwe mati wate kusaudie asamna na mini akokudi aka no ise no yankunim die nyina ahyansa ti se betima dinkunim ewa asemu ho a na ejina wo so sew se yetawochi ewa papa mo boni mo etinsuro so ati mate senia bebrebe ya meye nyina mo anyime ama na mota mechi brom ho man san se senya mo a kasa amrekura bia nka mementi ase ti dia mo ye ma mi me so asem de minim ho bia mekwa meka mo ni ekoso wo me no ba hemantem nyina menka nya krokra wom meka ni nyina pepepe senia si ya ne senia tie nyina meka
minimum madda bisa mo anyimi ama papa kusaudi wakasa yi pa yemi perfect ho na waka no nemu kai hu se adia na se gudia edi ho dance no nim saudi mai sa ni minnu akokomosi yemfa yen sankan adanse enti edu dia sa dance ni de beba enti menso mate mu wo hoi die menturo dance seme da mase ni de yebasa kwan chomati ni mone nananom nko enti ebe kotena himfie ho ame ya jojo me ha we dear Wedia ani senene adeba china samwasa se be gumeni mo ase pa se die minu ya be me akujojo me ahimfia ho oh ene wedia Mima we mi di oduma nkuma jamu na wafadie de magini miyemi na kakra mitire mu ntreme miyemu mfa ahye me wona nkasa waye din asa bibi shabiso yewra ye tiewo miyemu mfa ahye me kada ye bakọ akra oh to sigi hey ya mwado apa fram asa agro asura sempa no hye adabasi ho kuya mwado anene miamia so wonen kai da wonen kai da ntodia no ye me ba magini yemi na kakra sebi eburu sebi enyado da sebi we de me slow ni gini busewo ma no me sesum na so fate hey odi wani ko twa wisi akomu so ba hema wona awuda we afi ma husu wo mu obia enfano anu ya ho afi ma husu wo se won sro obia no mu obia nananom we ya we hosem sremo ade obi boketisa ana so na pani pani ma dum sa ye wo obi wo de ba da sama si so obi ewu ni so obi ewu ye nko no anwe oh jawasem afre ba mu mu obia Unya grandi pausa. Jase. Betio bro jase bro. Da do mo traguya. Ebra. Dia babu. Jase. Jase bro mi wura mitio bro. Me di bibia hye wo sa. Ikura mi wura.
Shebeye mututu ebia. Debesi biado. For the pope. That's brother Roma. You will mess up with Sabi Mo, Mr. Wayne. Fachami. Na a fumimo. Aya kwa mkafana kwa kani kwa mwana dua enwa se wonwa na nya botreda ya okwa kurasa senate ena wankra wansa no woko ukọ no woko Owo bi wo akra country. Mama. Nura. Nura, Wadaruma. The okay nyina no. Matina supem. Na me sure boss say made this happy pepper said wakan. as I grow As that's empower ho. Mema nkronkro atwa ho ahye nyina hene ne ahema ahemfo atitire ne anintini bia te se ahema akọ na de sene nyina no so sebi mpanyi se account na account ni nti na mesere eva we ntato on se ye no oboso akire mo so nkire kuri nti obi anto na reka O ano de omo aya na adamsia ye fiti prekope mo kuru na ma koka na why wani ato njai na oge efe bogu. asanje atimbogu ana no we dey mess them money dem ense oba hema ne ba mu hene eye ya na ma oba ba mu hene ko no kwayi mu a o mai abase yisi ato nkra ja se ni nyina asa down se e be hwa akora ne ye se enseye ni nyina eda se no na me one benkum ni fa nyina ana me mentiapo da bi yale wonim country asem wo ya aba no enya asem ketwa enti se ewurade adan me a O ka ho. ni titiri ukra na siwo so enti wo no de tie ne se e wo se nyina ebo pire chichire me wura wure Fa kwa cheche abonya ho ne anya sa. wanya sa no woni ko country woni mo tolo luju atimpo so na se pia ana jase so de otutu fie tutum ye bebo ti me nka se menyi ntum magi atum enti ba we asem kese se enti wo mo ame ana me se bebo ti do mo Ya se. bia nenim ne we so no ha Memie so. Miewele Obi a wawuo no, obi a wanya de so sama anyo. ohima o ono itimi ade nyina ohima o Mo hwe. Wanu. Na hima. Etu watimi yawu. kata so eja kasa kata so Wawu. no amepro afrani wodi dimpe kwa asamalo wale dia na kumba na me ohima yesa kwa samado enye fun papa bia na kwa asama do abetwa ya adro o mesere me onko na nano ne ada na se Owu asem ne yakan wawu. busuefo we pa ukokuma kokko ene wo ye twawira guso say wira we ye masa si tukama say yesa se ye pa na no mamunyesa nipa da sani na bia ho sa no we hu do kokwa ya pa otwa na masa ase so a ko ba we ne mo no Kontri nso. mi ankwara mkopa bibi ni woni di wodi bi hu mkopa ni ni masa wa we sasa kura wanya bi Ana hima. afiakim de yo woni na so na mra una kokwa wura ne begu ne Sam ko hapa na mi wura no makotwa wa fia chimo dia wira ho ba konna so da wira ho ba konna so ni papa na wi sei Aya sabam. Hey wawu waye bi. E fia chim wakono. E taachon. E pieto. Ye. Mo jami o. mese woni nkwa mu no ho ate hweni e wate Wawu. pia se do da ta ni fa Mo jami. se do da ta ye di me pesa me kom me sa ase no so ko hwese eye mi wura no makotwa begu ne so na a champion o proko ese ma fo ma champo pa adenti na wo kura kontin kura wo dua bu sai enti asem nya omobo kakra asa ma na ewu o dwan na ewu wate wei nipa da sani ewu kan se wan na ewu na ba kwa medi ne fie ya wira ho se Aya sabam. ya fa de se me yem fa se Taachon. na no ba on E pieto. Hweni yo. wa pampa so Mama mi de nyam ngonwa kra. sempa ni twabu se Timi sisa. Ode she pa timi kana no aduro. na hima wa prayer ji woni so Come on, no aduro. edwin mo kra me ti ase
Mame, akoba ne sei ne de. Ye nipa de ni hweka. Ye nyan ma nana no na ekira sem no. Ehwe de beba. De mi nyamase. Me kofi. Sisi e kwaku. Meko. Why? Ko hwe hoso kaka. Kwaku ne. Entene ba ho. Mate. Why? Mame. Ni wo na wo no. Enye me nwanwa. If you nipa boni for wo ne boni ano. Ni boni a wodi ho no ho akatua na o de sha asama do ho. Nti wo a wo bi de enye me nwanwa akora. Na ba he papa timika na no aduru. Na nanom na tua ne ka. Na me pa me kamalecho. Senka me bosie wo kromu ha. Ene yeye na nka yanchi me da bia. O sama friend ma fufu. Mame. Anka me na mukure mu anka me do ha. Achime da asio. Mama achime da asio. Mama achime da asio. Iye na nka ma de da asio okure mu. Yuma ma me ya di me oba hima wo ya di me ni me kunu kofi mo sia. No kwa pa no ka no. Na me ni so no kuro betimi aka na no aduru. Betimi aka wo ahwe. Na ma hima kokumo simu ho emenye oboni bia mentiu menkao menfumu na de matu taguro mu sei Why ne boni ade aye ne sei wo se wo yakwa donko entimi nware ode hye enti two ho firi ne ba ne ho fo won tia mame mesre kwan na Tisa de ade sisi awo bele mebe fie why Ngongoncha hanyere. Ngongoncha hanyere. Ubedi na che konya de na akopedi. Kwanse mwadiane. Kwanse mwadiane na akopedi de power. Ene de wontumi nka ho afa. Ha? Ba nse na osi chi wo na okoye. Ndi ne nse oba pe. Ha? Adiane kwa na wadi Mama kusa wo de se me ni na diagraphy en kwa bre ma ya ese nuano. Ai de na makope no. Me na me wo no. Kusa wo de we ya no oda wa ese du fochi a ne uso no ma na obubu we ne ho na me kwa bubu. Uso no ma na obubu se jenjen. Wa ese du fochi no. Jai ye bodom na we de ye tititi de se ye no kura dia ofia no ma mra wo meka mu asem ma yentie no kura dia se no mienu yawu ade na ekuye ju ahome ade kikiri onuane tena hokom onuane tena hokom wo pire wajo na hema se no kura waje nani su sasa amen maya se maya Oya. Onkomo. Onkomanye. Ne drummo. Onkomanye. Onhye. Aba. Na moye. Na no madawuru mo. Oso hoye. Me de ye de okoka kire hwan. De aka na mde na mu no. Na de tie nie. Abam kofi. Te se nya abam sem. Abam kofi dada abam kofi dada afi kwasuma ya de na jima dada abam kofi dada we na ya tojo ma da ujina ho fie na obi am wane na me sa no wonte form ho kim afi ni ya ti na wosa janka ayo me ke so PDP bambe kunye o tie me ye tie me de mani atom bru ane bodom mo mienu me de mani atom papa sa anya sa adan kam de be ya anoma no munya anoma kasa kire anoma bio se anoma no wasu no tuo ni so obetu a me hwe ni din na mefo ne taban ma na tuo me na hwe ye no ne se na ame mo hwe yo anoma me kasa me bu anoma me bubu na guo Abam kasa na anoma de oso ni mo bebubu ni mu mienu. Yes ro na anoma ewa anoma so be ya wo anoma wa kasa oba mo na wo de ja anoma asam na wo ba ya ne be kasa ya titi nsem bi hwan esi wo kure mo tete nsem bi na mu hu nsem bi a ne ti ye wani wi de hu bibi ya ti na ensi so maye ya ti ha nyina ye twa anoma so obeba ne ebisa no na de bi yes obi awu yes obi awu ne ya twa mate no akani pakwa ene se mo huni pa de okache mo wanche ni pa dabi yente epesa wo sisi dua maye enti onhwe
Ohe. Me hwe pa. Mo hwe. Mo na mo nko mo nye o. Wo hwe ya wo. Wo be hwe hu de yi. Ya so ya hwe ne ye hwe. Ai mruwa. Ubekumi o. Abam. Esu mi muda. Mo hwe. Me hwe. Owo so hwe. Me mpensa mfo what? Wo gba wo bedi ye ho fem. Tie mi. Be je di se na na ma. Wo. Nananom. Wo be wu. Damase wate. Wo wu de wo be wu. Be wu no se wu biem. Odu asama do so be se wu. Eni obi ase na na ma. Nananom ya ade. Ade ne ku no. Ade ne ku. Onua na no mi tu nsense. So oro sapo no. Ai. Sa na wo pa ka wo timo. Na ala yesi suro. Yesi suro no. Ye ibe se baby ayesie. Ya kan sam. Ya pedu obekunya yo. Enti dia ye beka bia ese ye kan ye beka. Wo fa ye na kokunya ya wadom ye. Kuya na ju ye bone so a. Ye wusi ya yensi. Ye wudu ye nua. Me too. Na onu ana kan na no adu. Ne tan. Wo beka. Ohema wa kan na no aduru. Na bufuo. Onu antena hodin ahu. Wa boa. Hwehwema de wo ekosra. So ahu okoka wo ye wo bi sa. Kwa mosi. Kwakumosi. Anyo na emi ko edi owuduro kwama. Mo de mo nsemi me ne ba bia moteo. Wa unsa adani. She na ye kuro mi ye ba mu kwa ne ye mu. Na emu nsuso. Aye. Emom de. Ahun hwe. Ayi abam. Na sese ya nsuso hime yin so we se yin so ye huna mani. Eni ba wo so de ye ko ayi. Wo botanya me. Nka we ya ye de. Wo de mo kwan. Mama nka abam kwa tie me bodom tie se oton ya de na anya no aduro ai ye ton ma wo eye wui tie me wui aja ye ton ya de ama na wo bruwa kasa no ai waso de ye kwa ai wo botanya me wa na tie ani na maye tie me o pa on se na na hima wawu a eno no nche se muntimi nko botanya me se botanya me de on de ho na ma enti na o de ye beko me buwa pa de nya so mbe pa de mu de kakra ya de wudi hawo mo pe bi kakra me tin mo so wudi ye be konkon ade de mu de ye be pe bi ama ye be ma wodo do aba pa na sakwa enti no me ye na makwa na msrem wa hina kontrol no wo ho me ko kasa che de for so o kwa ka che na mai no de nkan sa me ye no na ma kire wo na me nka asa ko kan wo no wa ye no ende wa de ma kira wa na mpesa de ne kwoto wase enti me ko yo na mo fa nko na fufuro Jise, ese hima. Enyensi ya bit my daughter ye. Na ye party de jise ese hima. Asana tibi aye. Na adwuna mafa ene se. Pese bi di usi akunya ni so. Ansana ya ye o ma me ye. Wasi edua enso aba no ene ete na haba ibusa dua koro no kwasem be ma kuma ni se dina ya mfa nso ai na ye musudini ya mo ne bedwa mpo ni ani monyam bi na fi ada ni dija mo amose no ene sai o kire mu sai afi ni ade so amo ja hwe ho o kire mu sai mon kwasa binu amo sade aka agufom ni senti o hima nsem fata se ne bra obebo wa kunya no so no na kwankwaja mi do bi ja no kwai santo bi antimako asampenipa onipa na pane wasem wiasi mu asem penipa onipa na pane wasem dwe wuta mpanyina usawani memu adasi kumu bebrebe de asame badabi asem wanse da no di wadanse ehweye le okoni nko da ramon sansan mesumanu awiakete wiasi mu asem penipa onipa na pane wasem Asamon pani pani pana pani wasam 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 dio beguo no ye no ana obetwa asabi wante da odi wan dance ye enko ho ati wana me free ba
Nasi kurumu bebrebe efa unko sishe Wonkonsa bebrebe asame badebi Ufifu frania